Ago. Mema wakwa abadi bati tu obi ka dwumadi so. Me ding de Jimmy Haynes. Ya sanya hia biu. Ya reta yenga kenkan ne so. Eye Sika. Nanso ansa na yebefi ase no me de aseda kese ma Bureau of Ghana Languages. Se wonga ma me ho kwan a me ne wo kan wo home yi. Efe me da cdfi.net ase se wonga boa me na me de dwumadi rebel. cdfi.net ya ba efo bia bia wodigwa. Se wo pese wo tongade a twa wo niam ani mfonini fakogu cdfi.net wonga ebeto ne be frɛ ne wedi nsa wo so wonso wo pese wo to ade a tina wo fi na dwodwo wo ho tina wo office dwodwo wo ho ko cdfi.net wo phone ne so wo laptop ne so na to ne ma fi cdfi.net michia mu amohwe dwumadi nyina michia mankasa me papa Venerable Joseph Opare Hinaku michia me mama Florence Aibiotu michia Mr. Samuel Ofosuba michia me teacher free Madam Josephine Edusai Piasa Madam Monica Frimpoma Mr. Sari michia Sylvanus Gato michia mu amaka ni nyina mama odin afache me opese me bo odin so obetimi aka me wo adwenkyerɛ bia ho yo yemfi ase Sika ti a etoso abien kwadwo bani wi no ne nua berima ya onam na odi na ade esane se ni wofa na ebusuafo anhwehwe na agi kwan nti etwa se ya onam na ohwe no ya onam enti se ne nua kwadwo bani onfraka pre oyoni hafu fifrafu korinsani ompe bibiaye wanhwe hwe pa bi mmom otai ya ono frɛ no se obusufu ne besin obini wanim ya onam se ɔte enti abusuafo kai se onware no na wahwɛ ne ma no wampene ena one ne masanko na abusuam ɔpɛi se ɔde akukɔ ne nkyɛn kakra na nani anyina nanso ya onam ne hame ya onam yire ye ɔba hantan ni kuratwefo a wampa aku asɛm da eni se ohwe aku anim dua ni su ne ban na odikari ne mabia baanu no a na wonka hwe kra obi akomumapo se atini obi akonso ano na efani mofiam de woye bote ye fini mpi ekude oyerere na ne ho tew eyinti otan na ni de adwumaden hye no so bɔɔ no epo chen no kom ni yefuma no de wopa na wori yade na wodi ekuso bakmasem ade china ekure prapra na wori tuja ade san wo behwe no ohyesu mu hohuru kutu ne nsanka mu wom kaase na won de wori hwam nkrom won keteso eyi samobro hina na obeka ama no ogwanten se oresaya bonten sana oresai ni dua ho obia trimodemfo no se oridi ne yonko baabro nso na orehye ne ma no prowe wonyin no na wonso ani hafo aho pefo abien ni baabi wonim hweye won kwan na efani manka adwena ekudi onyini fefe ne hutwa waapo na obuade okọ afichi no na ne ho ye fesin ne penso meba nyina okogwa aso a mranti a wonsam ye na won achi yedru de wonsa kyerɛkyerɛ no suse ono na okono ono na ofra ama osewa no ne na no hu no saa na wamu na se osu eburuburu nto aka yampa o se ade ebeye nsei nipa enhu da se eku adidem ofari ade nti da ode ne nsa no sie a eye den se wubehu aketesi orikwe uhu ya mifo papa bi yo aha na kenkansem ni besi ne eya chewadwen fansem a esi ho wo adwenkyerɛ ho fasini me na wonamfo ne wadofo no wonso wonhwɛ bi na efe eya like da ye be hia bi no ye di ti eto so ebiesa na ebeto aso makra mo